wahina wato santre na samanka edi anmu yi di anese enye wahina bia se aduanafo nyina piesie wode no ho ochiri kusi ntrama wode no ho ochiri kusi ntrama a otoso mienu na meka asuminya manhene wono anso na ye asanteman banku ehene enye aduana piesie ne aduana piesie se wo pe aduana piesie pa dia na e ba ko pe wono an wode no ho ochiri kusi ntrama asuminya manhene wono ne aduana piesie ebenim ndinenam ebobom nsamnane se ono ne aduana piesie sebi entesa amamra ne amane entesa se ope aduana piesie dia na no ane asuminya manhene sabrei wode no ochirikusi ntrama otosumienu asuminya manhene aduana piesie ono so apie mu a ote apatwen mu a piesie mo piao asuminya piesie mo piao for oman na way ni tia wo be ye aduana piesie aduana chiabrade no asuminya manhene asante man so no e wona abakwasem kirem asante man epiepie fifiri ye eno nto mo kwa ya besine se kan kanda na ya awasisi mu a sebie kroto ye mfa se kan enka kwa ye no wakwa akodo asuminya manhene nana ye mo apa
Obiara preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadɔresra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam bahin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese utrimu usuma. Ense bratam. Tefafam ne honhon hia na Amerika sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.